Before one more Madina and ya the one more far a self-employed enrollment drive. I trying to SSNIT Seed. A SSNIT for and a dear bar, the entia, a was so bad in ne. Would see can be a cossier was SSNIT and a carpenter driver will be out the Bicocosia. Wonsome Adom Kasee Ediba. Sa enchechire dwumedie eka kasubomu a Social Security and National Insurance Trust SSNIT ene account brands or multimedia ADS ne be ya webo dwumedie foforo wato ne din self-employed enrollment drive seed dwumedie a de abase ne be ya wonma woye wankase wadwuma eni bodwabodwafo nso ebetimi de won ho ahyemu bie na aboa madaache bi a wahomegye mu anaase bibia esi no ntumi nkoye adwuma no wo nso betimi enya Social Security ho mfaso na aboa wo enam so Adom Kasee ene SSNIT mpanimfo eto won ho gu Madina dwamu a Adwadifoɔ kasa ya kyerɛkyerɛ dwumadie ho mfasoɔ ene kwane obefa so a obetumi de won ho ahyemu bi adwadifoɔ yi bi ene Adom Kasee twetwe nkomo a wɔn edi won ani so nsɛm atu dwa esa kyerɛ how baako mienu bi a wɔwɔ ewo dwumadie no ho a wɔnte ase faso bebre wɔso efisɛ ebi a wuntumi nkomba no ebeboa o enfaso so pa na nkofo bebre na ma esi ayeye kra ne ensu yesuru ya ye bebre obi omde esika kra adwane sinaka ye nimwe ne ntem de a nka yese yeye we ni mum Robert Dundas Wigam ya ono eka SSNIT amansan kita hodie atena ye ho enso ne adwadifoɔ yi kasa ya onama sa akwanya ne so ehye won se omodin a so befa dwumadi foforo de aban ho ade esiesie wonda achen se ne be ya bra wontumi nkoye adwuma no wanyamobo so ko retirement sa pension scheme no ye be mawo sikapuduo abron friends lamsam but the SSNIT no yen every month bia no ye be month bia be tuaka every month bia ye tuaka owie na nsemba ko mienu bia adwadifoɔ yi ede tu dwa odwumadie no ho a na aye wadwunu mo kesene no so onya adaje ekyirechire mu se ne be ya wo so ebetumi ate ase no de won ho ahyem bi SSNIT did come by 1965 however 1991 and omo change the ebe no pension scheme so from 1991 no ye tua pension up to 2023 that is 32 years ni ye tua pension na menjin dey say there was even a single month and a single day what say SSNIT for 20 pension many of you think omo can say oh omo dwane some pension scheme bisa and I make sure say omo metua skapuduo back omo tua no omo no we but SSNIT no yen ye betua every month bia kopis a brea yankopon ebe fro asasi so